Survival Beats. My video, Mwame, Nene Day, Yabe Mamma Cassia be pow. Chen for him up pan. Na ye bana bra bomia be busa na de oye ya amoa no na ye mabru no ye de tue hofo de oye so ebo ano no aka che na no so ye de aboye bra etimi srew wo hwe ma nkwan wo hwe na so de send obi na wo subscribe na ye nyina na ye koye ni mu abla boni na me nhira no nka ye ho Yeah, Alba. Oh, Pia. Madam, me pache frame kwa mankwa na so ye frɛ say. So ye frame Madam Beatrice Apia Mensa. Madam Beatrice Apia Mensa. Pia, ye ka Madam Beatrice Apia Mensa. Me pache obi be busa say Madam Beatrice Apia Mensa. Wone hwan? AKA Madam B. Madam B. Ah, okay. Madam B, my also obo Madam B no. O adwan ba so. Madam B mane ye slow obi biala ye mamrofun sisi ye. Yeah, boy life. Yeah, Madam B wa hwe nkra bebre wa tete nkra bebre. Ne de ya bana kache. Itinya bre ne tena ho ne hwe na hwe a wabra bo no ebesi ye. Madam ene de o ma ye ba ya we de ye ba na so dwem ne anigi mu. Ye ba bebusa ye say mabunu no ade a yen ye pen so wo so a ye pan ye ensanom. Tramol ana mema ne so de ana ye san pema ka ho pan ye bo adwaman ene ma ne so de ene adwaman no mu di dwale tie ba se ye ba wabra bom e den a ye nyina no hu anu abu na nichie e den a wa ye bibi dent de wo ye ya amwa madam me hu Yo, meba meda wase. Sende de so waba menche a one me ebedi nkomo. Na abrabom de no se ye den a obi wo ho a wa ye bibia amwa no. Pia. Na mede to mabrabo ho a ne me ye ya amwa me kese pa ne se me siso na me ya babunu no me ma me no mutu me fu bia bra me ko school no omo ne me kasa ya na dance sem concert sem ya bra so na se concert ne dance ba na ne wo concert sem dance sem omo tu me fo a mantienti bra me wie school no na me nyem Wow. Maybe we school form 4 no. I'm more form 4 me twere nyina na menyem. Wow. Enu nti esi me kwan e wo kwan bebre so. E ma me nuanom a ye ne wo mo ewie ya e mo ko ye ko petre ni papa ko petre ni college. E ma me ne me nuanom esan se me menyem ti. Me mantimi anko. Oh. Okay. Enti e ma me nuanom a na wo machi nyina e di manim kan. Nti e bra mo wie no na che se time no apa na omom dikare de na chese omokoda daada nti eno ne makonsidie pa eno nti e ma menema bia mfitiase nka sabre minim se nka mente ha okay efri se oma me no omokoe no ebinum duru akiri pa ne sanso den ene tufu anti e ma me ka akiri e wa brabom eno nti metimi agina eno so aka kire enemere mafo a sisoro nkanka mabawa no makasa kire mo pa se sa niema no emwa abaya usiso a eso maamno tufo a utie na niema hu ni se obi se ade wei enko ho wose me so me pebi ahwe na ne nyina so emusuo ade nti wo maame tufo a wo papa tufo a ne awdi asiwanim no eso otimi hweso na wo ye na daache etimi aboa na ofa na me fa mu no dia ene obebre pa yo ahwefo mu nyina masomo madam bi se ade a okaya na ye ne ya ene otoa na ne ra ho pa ne se osisuo tunifo wo memasem ho wantie wanfa anya hwe e ma o wie school no na wafa yefunu eno ne ade ha madam bi pa ye san busa madam pacho usisu no na ope memasem okay na enya ade a me pe memasem na menya kola me pemme masam se me ko ha dabi ene se sia me ebra me tie efri me nkora abre bepem ha enne ya me tie emema pa behu omo eye mema mensa efri me nkora abre ebedru sa abre na nya de na me pemme masam na ayonkosem ene ma me kofa be ma enam se subare ni mi so nti me kofa be ma na me nyeme
wow tisana nya menye Madam Pacho sa be ma no na one ne wo manyina de pite oba panye o papa nko ai ono kura wanyi wanyi akora papa no kura esa enkola asema menyim ya ene nsem bebre ntinye sen kura wanyi nyensentim papa ene hwe mea eso akola no kura anyina oduru be bosome edu na akora no fiimu Madam yeda se bebre madam ti me sisi anu ebebusa wa na obi bebusa se madam bi kura ne mayese sesi ide me maye nson me pacho enso ni nyina be ma baako enso dem ne be ma baako na ewo mu nyina na che se madam bi si so no eye tuafuantie ne ma ne ko ba sa ba no mpeme masem ne maye nso mu nyina be ma baako pe na che se utimi se nyame ehira no obone ho ban madam obi bebusa se madam bi ye bone nyom ye sa madam bi nsambrane madam bi kura he na no wo kira de me ka kosi se me school no catch no emu a me wie school na ye fa me people teacher etinam di me ye people teacher na me kira de anyina susu presby school enti esan modern mo me ne nkwala no ntam nkita ho a na ye kama ne nkwala mtete wo mo enu nti ene ma kronum obia eye madam bi mane ye yensuro obia madam bi mane ti ene misi kumase abonten so ba bia besi bia bo na we pa me madam bi mane yensuro obia na esan ayonkofa papa na me nkwala no yentina nkola no ani jime ho pa wo masam madam yeda se watuefo wa me se wusi so yetufo wantie enti ema ofafuro wo kwan mu afi wabra bom de na obetimi aka se ade we de sise mekaya na mani age woto no ma na aka se ade we a me ye de me to no ma na mani age wo wabra bom pa de ade a yo free say sa baso de no ba ma me wo kwan mu a me be kira de no me guso kira de na me de adwumaden nya de kire no ko a ne bebrebe me kwafu me doafuo me yese me de ahoden pa eye adwuma efri se me ka kire entina mpese me komanim ene wo mom ti kan no eye pe na ne me kaya ma me ni je kese pa ene ya president wo ya papa o mampanyin kofo miguso a me kira de program bi baya na ye UTTDB eya people teachers a mo ye adwuma no nkrofo bebre o manam no mo ye adwuma no bebre ka se o mo ntimi nko se adwuma na school na den wa wie school mre tententen na sako school na den na so mia mani sata na mkuta ma man so ni nyina wo ho ebi wo training college ebi wo secondary school ebi wo vas as mia mani mena fofo am no mko nyina san so mo ntimi hwe mo ma hwe mo ho na me de sie ebo modia nyame so kan me ho eboa me ma metimi ko school no wie na saade no na me hwe aboa mo masetinem pa timi kaya na eye ma hohoa na me de aseda kese pa ma o mampanyin kofo so de sa program no baaye se wa fa sa program na ma kaze se bia menim ba bia mo nanso enam program no de baaye nti se wo misa me ko pension last year am ko pension so se metimi se me ho to me fi se kakra o de ma me no eboa me ti se ma anko sa school na enka me ye me ho nti ade a metu emrante ne maba wafo ne se bibia no wa ka kire obi wo se ma wo baako enti ma wo no de mentimi nko ba bia ente sa wo a na utena se na udwene hohu se ne oye na nye na bom pa ye kire nyankopon na udfe focus ko wanim a wo be boa enti awo na nsi ema kwan se ye ntimi nko ba bi obia ko secondary school awoy eso atoa so a ene o wie vas nti maya no afutu ametu ne se sa wo ya asodin po asodin ne mese mo nya asodin muntie maame na sem nanso ye nya ne saa obi ba ya asodin
na wo ya so den na sa awo no bamu a e ma wo no so e ma wo ensiw kwan e ma wo ne ma bia ensei na so wo hwe so kwa wanim e wa brabom a menim se onyame obebo ama ne e ka kire ne nyina watimi apeke yo madam e da se pa de be kan se nyame nhira no kan ho no ma nkwa tenten e nyame nkura se ya o man so afutu a de ama ye be fa ni afa ne ye pa na da bi no oni wa ya ka se asema madam bi kan ye ne tie no aboa yen na me atumpon na me ya brabo nso e koso ye pa madam e bia na opese wo kan asem bi twato na youth no wo kan bibi pa kire youth no wo kan bibi twato se youth no yese tidie na be ka kire youth nyina e wi asema nyina Ghana ma nyina ne me ka akire youth ne se ensanom tramo ne niema aba e youth num no omo tro mo firi ho na emoa wo mo obi antwe ne ho firi ho na onfa nyame enikan na se odi nyame dikai wa brabomu a bibia ebesi Bible say nyansa mfitiase eni nyamesuro eni ti se odi nya o nyame di ukai a onkope tramonom onkonom nsa onkoye ne basabasa bia nti obi amfa nyame enikai na onsum nyame ye na ohwe na brabo so no ntwe no firi ne mabone nyina madam yeda se nyame nhira pa edi no unim dada ADK TV GH ebia na enu unim adekro eni ya mankwa di ne yeda na ekene ekwaku wo de hwehwe machira kwan udu YouTube ona ADK TV GH kwana kohwe ya ye bebre na nyansa nim ba de de aba na nyansa wo ni de hwe nyanwo so send mo obi no obi nso hwe ne nyira ye nyinhira beda ma se nyame nka obi a na nyame nhira obi adwuma de ne ye ni ya wada bia ewo YouTube TV we de ye tufo TV we ye ma kwanchile pa so wo hwe nso a wablabo isiu ye ebia na pese udi sepanyi bi efutuo we ya ebeso wasen na watimi edu ba bia pese odu nyame nka obi a no nhira obi a beda ma se nyame nhira Bible Beats.